yen adwuma for movies can go to asase ye for movies can the project bi no ye yes can be keke to kwa ye kwa na gidi kwa na ma ye se no no asem to wa ye se nipam ni edin endu level bi a onkofo bi wo ha asem to mo a ye play ho so ye kohwe no onkofo bi wo na asem to mo a ase me pa na me ko me pa me nko boy we wa ye adwuma me tin fa me ho to kodon kan sa na we me ba adwuma no mu ja omo but omo level omo duru sika asem na abla bomu no me ho kota artist ye kan ho de wi ana ye pesa man fo hu se we ye star kwa na eni kwa se o fataki na wada na de wi a wasi ada no o twere ho se ni wa bala nim se enti de wi a me si hu no in fact many anje Kumawood ni like fund beer foundation beer like obi yare emergency say ya ebetimi ede na ho odin mu aso nipa ni mu agina ho. So Ghana any gisem aba ama Lemfi say download the end back with Lemfi or download the app we be mouse free. Me be show mu just go to Play Store and say iOS na ko download do we are signing up or signing up na send the link in the command do fu bi omo wa brochira oni momo a omo use Lemfi fan send this can no omo ya catch omo say omo use Poleeno promo code POLEENO fan signing up. But the way into the Lemfi say be so many say what the link am wa do for say omo signing up to Lemfi. Into no so adofo no send this can be a bro $100, £100, €100 Lemfi say obema 100 Ghana cedis instant aye ote kwen into nipa ne send this size can bro a unya alert a obetu eni na second alert so to aso na say 100 Ghana cedis no aba Lemfi pen betimi aye wadoye say into catch wadofo na catch wadofo na catch wadofo biem say Lemfi aba into omon download the Lemfi na enjoy. Therefore, aha Poleeno Multimedia and they anti asempa na baby amenam no kra no nka mentimi nye enkomo we ni kwa say nka metimi twetwe but very important na made ato Kumawood nyina ye ni arehosem aba enti menya me bra Sunsum ha me ne no betwetwe nkomo we bebusa say arehosem ben na aba keke kwabena kwache yante asempa na emretie wa bi ne nya ante ye say ye de no konfa no che abra the kidney afeli no na ne pemmoa ama ye de aboa no na emu na kwansi ma na no pay nyankopon ato ensa afre no Sunsum obi one ne ko okọ wanya enra mboa eno na me call nti me enra ene Saturday pacho say me celebrate we hu many man san wu are hosem but I mean ya fa bi anye sere bende pacho ko hu no na ne tebia mu te sen Poleeno metia ahwefo ne Poleeno Multimedia your fans ye bo adwuma ye fans so manage dey ye wa nti nakopon shila nakopon so shila Lemfi be bia omo bia no omo so omo eso ene na I mean, so Poleeno that's in some of it, yeah. A man, yes Poleeno much. yes Poleeno ye nua ne obi a ye beka sebi be bia ye nye etin aduru no ono no onya edin ndu ho sa but ye didn't chance Okay. ye didn't chance meka say me movie industry me bem 21 years in 21 years in minim sa ga so for 18 good years in So, let's I say started. was started ya che meka say tata mana le ren mo kra no eba adwuma nyum sa onye le ren na e si so onye kwadwo na Yeah. e si so na oyo bi a owa akoma pa opedipa na eba actress so a oyade Very good. oyade o talent no it na me say yakopon say nka be bia nka yesu yaduru no nka wono so endu sa level ne bi because ye timi ye no ono so timi ye bi it also deserve say obedu sa pempen so na yesu yaduru ni ba yakopon nim say de o se do bia nhira ama no Okay. me last 2 months I started saying became movie na me hwehwe no enti me frɛ me person ba ko say me pen number because me hu na check Okay. say djuma so o ha na ehia o ha na obi a na me Yeah. be o ha na Start ehia Baba. ana se ha so djuma so say first na ye djuma mo ye hu ye hu tentem no
and I'm saying Yeah. man call for the Sama will be an way. So what I say. And she on the quarter 7 minutes and I'm a friend. No, that's a friend. Okay. Say, of friend yaw. Obviously, you be young, of friend yaw. So I don't Yeah. say yaw. My sister was a friend. I'm saying, bro, maybe starting me YouTube, me new movie, my better. And to Mr. Mahia, no so, me, home. I think. Oh, you're right, yeah, friend. Me next to class, and do 2 months, bear 1 month, 1 week, and I'm in the class as someone. Wow. Next Me, thing, check. and try you, and try it, and try And I you. me patch that time no one can't just send a hundred dono and I be on Philly well and now for be one Sata, seven and there be Sata, no one yell it. Sata, no one yell it. Because not almost yet, do mother made me who say, or was I sent to listen. And Okay. she said, and for Yalia, and going to me for ye, a Jumano. So And what then I say? yeah, so I Beyonce yeah the associate when yes I are in Libya. Also, can you feel Also that there? Can you feel that there by a monk? I bet you must at once. Sana minimum. And I so said, some aha. our symptoms or no maybe our experience. So they call say you on and then they can see. What I say? And see, me or Hona, me on social media. And then me who young can say, Mammy, me, I'm a godfather, and a godmother out to tell me. A year or Henry, a year, mammy, Messi, see you. And then we saw castle social media say, you knew about queer for the cake. BBC now told to me who was and you palm in the casa just 1 month, yeah, I see a better to man, BBC afternoon. In fact, me real hoye, some of baby yard, dear. And let me just say, I was some question million. Because the gas and question almost for 20 days. Let me Wow. say, I was sending a question. And your heart, I'm a fair password, the most say, or me uncle young question. And your Kohanopa, you could do a car almost a time as one, and you could say, intimate channel. Najawa and celebrate with some near my acquire my home offense. And you may young team. Sexy INC. Yes, yes, for the whom Bussy, handsome man about Adam Salmon Father. And now, Menya Pena, McCoy, whom you acquire. In fact, now, Wada, now the real was Yadana. Or should you say what by the new sea? And see, the real Missy Who no. In fact, many Angie. The real Missy Who, in fact, Poleeno, many Angie. Now, me could challenge them and then bone come to the bone come on. Then Let me it's just say, no. let us say no. And it's no say, and one I don't know, and man, now, it's a thing I say, or Dakakra. Now, when you bone come say, bro, the sea, I know Yali when they are the Kotua kidney failure, the king in one count. And to be able to hear Skaka minimum other celebrates be told no car, Sebi or boy, you know. I did when AC Cassam, Mimitia Sebi, Mimibisa, my whole thing, sir. But no soon foundation, soon foundation, dear. Make him work for me fans in my door for her. Neither quiet one, I'm a nipa here more. And to read there, and Kamenya video said the mammy message do any video, a call Vala, my young who saw Yale, and Kaya Cranky in him. Now, Mr. Minister said, Miss Manya, every me fast and my door for the man. Eddie Amana. And see, other man, I know, yes, and one, you bit me chat. The whole nest in the back of I say, Australia, Thomason. Everybody has an opinion, but how many people actually say it out loud? Ready a full chest, no matter who is listening. Aha, a raw Poleeno. Aha, in Chantro, into Asemba, no matter how close we are to some people, no matter how Asemno, no cray kawumno, edeno. Poleeno meba nam de mu no kra nyina abro e wo raw Poleeno TV channel no so enti de obeya ne se obe subscribe to channel we se wo pe no kra tie pa asem a obi ma obe $1 million kra won twantro a ha e na wo se subscribe ne be ka no kra a kire adofo e wo social media politics trending issues and I say celeb bi akoye interview na wo se ye ka no kra e kire no na wo se ye pemu ka no kra e kire no Poleeno ye behwe ne apemu aka nokre akire no eye nokra asem a ye ntia obi na so e na eye nokra asem a untimi mfa sika ento Poleeno raw channel de ye beka nokre akire yadofo nyina nti just subscribe to the channel, then let's build Ghana together.
ɛyɛ saa na mene di nkɔmmɔ sɛ Sunsum Foundation me pɛ me video na mede to me foundation group no mu na me fans no madɔfoɔ sika kakra bɛnya no yɛmfa support because yɛale wei deɛ sɛ sika nni mu a woanhwɛ a bɛtumi ahwere wo nkwa na ɔsɛ good idea nti wɔna nurse ni bɛka kyerɛ sɛ time aso ɔsrɛ yɛmpie na ɔmpɛ sɛ ɔmohwɛ patient no ɛwɔ hɔ nom no na ɛsɛ srɛ no a biribi sɛ na yɛpɛ sɛ yɛyɛ ɛsɛ yɛnnua no time aduru no ɛwɔ sɛ ɛnyɛ sika de boa no nti mɛ sɛ ka metwa video kakra na ɔsɛ daabi ɛnyɛ allowed sɛ yɛbɛtumi atwa video ɛna keke ka kyerɛ nurse ni sɛ ɔmo de letter ama panyin no ɔwɔ hɔ no sɛ ɔsra yɛn nkurɔfoɔ no ma no obi a ɔpɛ sɛ ɔyɛ video bi a ne yɛma kwan na nurse ni sɛ daabi ɔmo de letter na yɛde kɔɔyɛ no ɔmo ma approve mpanyinfoɔ no fa respond bi ama yɛ nti yɛ paa yɛn kɔ office nko hu panyimu no yɛn de letter na kyerɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ video no ɛnyɛ in fact ɛyɛ twema mɛ kakra mka kyerɛ me nkurɔfoɔ sɛ Abra nipa na oda ono so ama ho kwan. aha nipa na mo kwan ba to ɔmo so ɔmo mmere mu no ɔmo mmere mu no pɛ sɛ woyɛ video hospital because other patient da hɔ and so pɛ sɛ woyɛ video ɛsɛ wo de letter ɛfiri mpanyinfoɔ no ho ansa mɛte ɔmo ase because ɛnyɛ obiara na da hospital pɛ sɛ ɔba social media mɛte ɔmo ase nti ɔka saa no ɛna ɔmo kyerɛ panyin no office yes na ɔmo ka sɛ time koraa so sisi ɛbɛsa aba bi ba bɛhwɛ na yɛmmra awia 3:30 na meyɛ sɛ yo ɛne yɛkɔ ne kɔhu panyimu no ɛna panyimu sɛ oh ɔmo de letter naba ɔmo hu bat ɔmo nya ma proof nti yɛnkɔ na Monday yɛmmra Monday bi a yɛmmra na ɔmo so ahwɛ letter no maka yɛn ho sɛ ɔmo bi tɔma yɛ kwan sɛ yɛbɛtumi ayɛ video na sɛ ɔmo ntumi ma yɛ kwan nti Monday yɛba ne abɛgye results no Okay. ɛna meka sɛ yo nti yɛkɔ no password yɛayɛ nua password saa na menye Poleeno Multimedia password. yeah Poleeno Multimedia password Poleeno Multimedia ɔbɔ adwuma paa password Nyankopɔn nhyira no nti saa na password onim n'adwuma sɛ wɔyɛ best blogger deɛ ɔsɛ ohu adwuma nti saa na me nua keke ɔda hospital bed a ne kasa no saa na wɔyi fo a no wɔtwa yɛ Wa bodada. Police ni ɔbɛkyɛ wo no ɔhwɛ onim no sɛ wɔhyɛ na afei na ɔbɛka buso bi sɛ bra yɛ wonim ade yɛ that is your job asɛ me a meyɛ actor sɛ wo ne me kasa na so wotwa ntoro a wosate yɛ ne mahu for so meyɛ actor and all of us so video say na menya nam so ne we kura yɛ and yɛnyɛ video kakra nhyɛm Na wa kata. yes and hɔ a yɛkɔtɔ bi tena yɛ ɛna meyɛ video na yɛde kakra na wotwa yɛ no adam ne wɔ yɛwɔ hospital no yɛde hyɛm na me post on social media say me srɛ Ghana for say na to Kumawood actor because Kumawood for no hu yɛ no yɛ ma amanfoɔ no gye o yɛtete amanfoɔ pressure papa yɛnam a results amanfoɔ de ma yɛ no yɛ deserve sɛ aba ne bɔ yɛaba so woyɛ sikani na sɛ wote hɔ na Kumawood actor bi namfoɔ no deserve sɛ wotɔ kaa ma na tɔm kyɛ fa kyɛ no sɛ ohia sɛ wotɔ asase kyɛ no a fa kyɛ no sɛ ohia sɛ wobɛnya sika bi aboa na ma wɔde kɔkɔ so ayɛ movie ama Ghanafoɔ yɛni agye a yɛmfa ma Kumawood for the best yɛdwuma so ani nti the positive video na ɛnora no in fact obi a bɛhu video na ɛnora hɔ nti menya nkɔfoɔ mmiɛnsa bi a ɔmmɛtɛsɛ me sɛ ɔmahu video no nti ɔmo yɛ ahoboa dabɛyɛ kɔ hɔ na m sɛ onyame pa Monday mɛsa akɔ hɔ ɛna ɔmo sɛ na Monday mebɛkɔ hɔ no ma mentɛste ɔmo na kakra bi a ɔmbɛtumi de aboa no ɔmo mfa mmoa nti ɛno anwummerɛ mekɔ all night ɛwɔ sɔfo roja hɔ de t-shirt na hyɛ me no sɔfo roja Nyankopɔn hyira Nyankopɔn ɛngosra wɔ no so Nyankopɔn nam no so ɛyɛ adwuma paa nti mekamfo sɛ wo a wonni asɔre kɔ biara no wobɛtumi akɔ sɔfo roja hɔ na Nyankopɔn bɛfa no so ama deɛ wohwehwɛ biara no wɔn nsa bɛka mekɔ all night papa ne bɔ adwuma nti mekɔ all night no mebɛduru ɛfia no pa bɛɛ 9 to 10 mu hɔ 9 to 10 na m sɛ meda kakra meda me sorry 3 o'clock in fact me who 10 missed calls Wow. Oh, and no so call hospital hɔ no my back on so kan ho and to no call me who na odi anim e de call keke hɔ na me call me who say ɔno na bibia na no so asɛ ɔna edi akɔne ba asɛ ɔna bɛn ne mo a ɔhwɛ ne yie okay and no say
yɛne na yɛ around sɛ bibi awie nti ɔno na mene number but ɛna ɔgye me number ɔfrɛ me but ma me refie ma store the number no nti time miss calls no me so me sɔrɔ me hu miss call bia me frɛfrɛ nti me Offer back. frɛfrɛ no me nya nipa tu ɛna ɔmo sɛ ɛna ɔmo hu me video no social media na ɔmo fa number no wɔ video no so nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo so ɛyɛ mmoa nti Eboa. kakra bi ɔmo so bɛnya bia no ɔmo bɛboa nti me frɛ me kɔfrɛ baako na yɛ mine na actor na ɛna ɔde me kɔ keeki hɔ no Yeah, you're paying ɔsunsun on. deɛ ɔbɛn no ɔsunsun mɛha hɔ na anɔpa yi a ɔkɔ hɔ nom 6 o'clock ogyina hɔ nom ɛbɔɔ sɛ dɛ keeki wuyɛ ɛnua bɛrima no afirim n'anim na ofirim n'abusuafo nyinaa wɔ ne yere wɔ hɔ nom nti Oh, no ɔfra bɔ ma no sɛ sei na asi nti ɛma menha me ho oh oh, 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 oh. I mean, ɛnna funny ɔde currency. makɔgye nhyira firi nyankopɔn ha m'ani agye sei paa wɔbɛto m'anim in fact Poleeno mewerɛ hɔ ne yɛbɔɔ nkɔmmɔ Arrow. ana mekora bi busa keeki firi he na ɔsɛ ofiri sɛ akoma dan wo sɛ baabi saa Oh, ɛnam sɛ okay. kwesi a Yes, a abusuafoɔ no 30 yɛde man no pass. kɔ tɛkyi ma akora sɛ mesɛ meyɛ bono ni nti memia me Okay. kurom me nso medi agorɔ kakra wɔ Na, akoma dan na, na, what castle near Nana is and Wawar, Nana or Madia? mebusa yɛ sɛ ɔwɔ ma but mamusa ne ma no dodoɔ yɛ sɛ ɔwɔ ma And Mabado. Okay, so many yɛ sɛ no, Mrs. Sunday, when, sir. yes ɛne mɛnti mambusa deɛ na ɔwɔ yere ɔwɔ ma ɛna mebusa sɛ ɔmo yɛ dɛ na ɔmo sɛ abusuafoɔ no hwɛ sɛ ana sɛ ɔmo de no bɛhyɛ gyi mɔkyerɛ hɔ anaasɛ ɔmo de no bɛkɔ akoma dan anaasɛ ɔfiri nso baabi apɛ mɔkyerɛ nti afei na ɔmo toto nneɛma I na thought I'm a young to ɔno kɔ abrɛ from anɔpa 6 to ɔmo agyina hɔ a 2 o'clock na ɛsɛ na ɔno nso ɔkɔ fie akɔpɛ biribi adi nti ɔbɛn fie kora ɔbɛdwale nti abusuafoɔ no na yɛne no wɔ hɔ nti afei na wɔsɛ bɛkɔ hɔ nom ɛna Oh, ɛsɛ nti meyɛ kora anɔpa na masa akɔ posti mɛne ne video no sɛ yɛn nua no a yɛgye mmoaboa no no sei na that's aba right. Oh, ankyɛ koraa na nnipa tu na mefrɛ ɔmo na ɔmo ka sɛ ɔmbɛboa no baako frɛ me sɛ ne sika yɛ ready wɔwɔ sɛnde na mese daabi mɛnsɛnde na deɛ ɛsi nie deɛ yɛ see ɔsi you, tie mu ɔyɛ yɛmfa yɛ yeah, noma nyame awesome. ɛwu akyi anim biribi Yeah, a ɛbɛkɔ awesome. awo Yeah. na No, deɛ we are ɛdi saying hɔ that. Debi ameka say just be kind to people because unim da nipa no unhu ni bi me na unim da so no obekọ nti a abrabo ɛbɛkɔ a ebo nyina no yema yakoma mu nye kan na yeah de ohia se ye kire no odo no si ebetimi nko ade a ye nche no odo se na be ya ono so kra ni beje na daachi bi no oni ho a watimi aka se asomasi ye madoye ana se oso betimi kra wo kra ni beje se onua no hia amoa no wotumi nya bi yɛ den yeah ɛboa no wate ɛboa ase nti yɛ no dɔ yɛ ho na deɛ mpɛ sɛ mebisa no sɛ Kumawood any like fund biara foundation biara like obi yare emergency sɛ a ebetumi ɛde n'ahoɔden mu asɔ nipa no mu agyina hɔ sɛ insurance bi anka Kumawood deɛ yɛwɔ life insurance bi a anaasɛ ɛyi package bi a yɛtua every month a ebetumi asɔ yɛ mu ɛgyina hɔ abere a yɛnni ahoɔden a yɛbɛtumi de ayɛ. ɔno ɛyɛ paa sɛ busa asɛm because ɛno a hospital hɔ asɛm yɛdi ho akyinnye paa because mɛka sɛ Ghana actors no yɛ producers no ɔmo mmoayɛ the producers no ɔmo mmoayɛ edi kan no Mm, mɛbɔ ɔhene yi aba so yɛ maame Mercy du ɛne Matilda Asale Nyankopɔn yeah, nhyira wɔn na ɔmo a yɛhu sɛ biribi sɛ na ɛkɔ so mɛte sɛ kɔdwom kansa lɛren so kɔ hɔ lɛren so kɔ hɔ kɔmaa ne sika oh, because ɔno ne oh, pagyi nyame paa ne nhyira no. lɛren ne pagyi paa ne lɛren ne pagyi na enim ne Oh, bat ne pagyi paa no ɔno ne bɔ paa yɛ kɔdwom kansa lɛren mm. nti yɛ producers ne Lewen ko deɛ ho mɛbɔ gya mo na mo ko ho gya lewen. lɛren kɔ hɔ gyaeɛ. Okay, nti na also na last celebrity What's Wood that say? To the point, celebrate I didn't boost our first and say, you producers no one abaha. I don't know be a maho. So what I say because say we be two actor producers no monam yem penny for. So what I say a public from the material so our control. But your own penny for your gate or honor you won't penny for the gate or hunt. Be say see ya. Quiet say I say I some two I send you pim.
So wuni edin endu level bi a ye wonkofo bi wo ha asem to omo a ye play ho so ye kohwe no ene ye wonkofo bi wo na asem to omo a ase me pa na me ko be pa me nko boy we wa ye adwuma wa ye adwuma pa enti ni kwase ye sani pem sa ase ebi so che bi ene bi ye yi na ase okura wo ye adwuma no kra no emfa so be ne ba wo so ko no me go me busa ye no me tietie mu producer bi ansi ho producer bi amba ho directors no mo direct movies no mo na ye adwuma no bebre na obi anko ho mpo ya say for kidney failure so ye ya le ehu so what ya say enti ade bi ho no ma en try man ndi one ring report no akọ so what ya say me hu ni say ye producers no say be adwuma na akọ form kra na mo ye so mfa so pen mo di wo ye ho pen ye ka me ka movies amaya ma producers bi directors bi a omo de nye skaja sitan eso ye ko mutu ye ka 1 million pe but some movie no o de sidan en na busu 40 and to the one cry say actor ye bi me penye actor we movie no ye ya e bi anka nke feel nke me nya na say japaje nke me ni enti asema to na ye ko boa ade we Anything ka back so first okay. Kasa. ade the first thing e producers and directors mo na say kabodi kan call na mo ko show love as na ye actors no ye yaba to no kasa me ti o So on area mercy see do on no production all the time. So no so then mem say prepare on the call ya na ono no ho. Matter that sorry see a producer. Say you can producers are I mean and yet then times producers. Now the new face of producers I actors no do na no you muti. But then I'm a person me bisa na say the way I will see Kasan, who say KK or Muyi ni mu ana, or neglect say like ana me ka say o kasa me ka say ye ma me message do ono ni producer no ye na say ya onye keke ni adwuma ma no keka ye adwuma ma no kra na enya adwuma ba ko pem ni pipi all the mention me dey me free ba no but ye producers na directors no make man say 2006 2007 2008 2009 ebe nya keke no ma ye adwuma sa ye make the movie industry go call from almost 5 years ni hello bro. ko no se menga After them tongue, I'm so network and it's a coin. oh ti Poleeno or the producers more na ye adwuma than ye ma me message do ne ye ma message do me make some more actress and ye mo colleagues. So Okay. what I say? But make my show producer be on ma. Take care na juma ma juma so abamfa so. And you men try say, yeah ma me say do da be no no. O ka so producer kwa na. Bebe na nim, but o ka so actress a. Among for so no act. So what I say? Matthias. Yeah ma me mat da sale. Or your actress movie do say no produce. Keke na juma do say. But omo do do so omo police omo na access. No omo be boa no. But when you can directors and producers community say me that be na mo hono ma respect abi me show amano no your fans ni hu yo mo no mo nim no me no mo nim me na ma je fans no but me so more respect man producer and director say director you twa movie that's the director that's artist me here na o here opa no frɛ so what I say producer na do what I say as soon as you me mpɛ na asɛm and director me na me nim sika ya ade no and my fans all director direct movie no o mo say me the cast ba but una we director una be kyerɛ artist a wopɛ it among freya say ye obi nti you respect the mom but omo di picture land nti among for nim omo so what I say Okay. nti we no kan say ye produce the director for no mo na mo yam penny for bibi say the penny mo di kan a eni mo nyam mo say akora be di kan Okay. Na deɛ na me bisa no koraa ne sɛ wohu ne sɛ KK obi a moyi ne mu anaa menka sɛ mmɔ bebree ɛyi ne mu anaa because na woka sɛ yɛhwɛ ne mu obi anka ebi bɛpɛprɛ ɔmo ho aba but obi wɔ hɔ so a ase yɛmfa wo ho
KK obi a who ne say sinifo eyi omani mana na like omo neglect na na. I know they meant to be as some you minimum man because I got that horn say, a be a meme called no and can then could be so called. So what I say, Okay. meant to be in Casa because the panel, I got that hospital horn and share a big craft will be swatted. But remember, some say, your producers will be saying, see, almost has some contempt. I can hear back. Say a couple ball, near as a coach, the coach now, as a decount partner, something like a place. Play a corner coach in a band with my bono. Coach never tell on you. Okay, material free but we are So free what you banners. say, but and you panic down and say, only 2 weeks, only 3 weeks. We call how our country, I feel what say, we so hard no ma, be a local posted on who ye, but you produce as actors in there. As some bar, almost, but name man in the mantem. Now, Mm. a and I want to make us a quite different person, or would you take a car? Can you come bantam? But would Oh, any okay. we, Sa sa hono na free ba. what you will win, ya so who's a producers no, not be dear to him, all about the Robert kind of fire. Now we call in the scanners and motor 300 cities. Call my essay. But a more, Mr. Mayor, some of what say. May a video, no, my dog for fast. It be a million 5,000 coming to command, a bit my sort of a bit my boy. So what you saying? The message your producers that is for no. Muna me penny for Mudia Jumanim. Muna me Jumana Basso. I may say the Yabi, and that's the idea you did home. And you respect the package of mamma. As some to a beer, Miss Samu and Kawani Pabia, why you want to pay Bia, that's a cow. And cow chat and nuggets as all. Okay. And I am a message you on that or war producers and actors on group and tell it out between. And to Multimedia, so moon yet, among. But can't you do and do baby, you know? Oh, now you grab them, it's I'm a Sanisca crana. Oh, what by yes, or transfer, so do him call. Because you want him quite a marriage, so as soon as you I'll cry. repeat you. What just say as soon as me, yes, mamma, what kind of Mizali, Wabashame? Matias ya bra I awesome my nyina na menim sɛ abusuafo so egu ntutu yɛ so a ɔmbɛ me hu update a ɛbɛkɔ nyinaa ne ɛda a ɛbɛyɛ yi na wɔtwe da nyinaa afutuo bɛn na ɔde bɛma unua mo actors a aka is it any insurance me sure sɛ Ghana ɛdɛn a insurance company bi wɔ hɔ a ebi a monthly wobɛtumi atua biribi a woyare a insurance no bɛtumi afa ho ka menim sɛ MTN foɔ yɛ bi menim sɛ about health yeah but menim sɛ MTN for insurance package wowɔ afotuo bi a wode bɛma wo nua mo actor sɛne ɛbɛyɛ a daakye bi no biribi ɛnkɔbɔ obi a ɛmmɛyɛ mpofurum na akɔyɛ sɛ afei ne yɛ sɛ kɔsrɛsrɛ anaasɛ yɛkɔpɛ mmoa ama nipa no. Dana for Shadi Wilson. Say, Obi would be not as some to this camera. Yana Ghana, Hano, yes, time, say what you want to. By movie industry, schedule. Me movie and me try, I mean, 1.5. But moving that these are 19 years. I produce and did you home, but it's coming near me 1.5. 1.5 is a high 1.5. I should my bush here. Me see my bush in the birthday. 19 years ago there's a brand name so 1.5 years ago. Oh, and Jessica, blah. Blah, a tell me, may 50 cities, 50 to crown, any powers or car or dear Jumana man or Jenny dear. So what I say, and tea, maybe some check Ghana for the fair. Similar dia ema uye sana wakano. Be. So when you ask to be a brand ambassador on the Sandia man, and you discover. Celebrate to be a home and I'm one of my. And your mother for phobia most kind of more direct to Mutia Momo. Omadi deɛ mu nyinaa ɔmo boa ɔmo sɛ wate ase ba sɛ movie yɛnyɛ adwuma no yɛmfa movie sika nkɔtɔ asase yɛmfa movie sika nyɛ project bi no yɛnyɛ saa sika no bi keketewa kora yɛkora ne yɛgye di kora no yɛma yɛsɛ no ɔno but n'adwuma so so ani anka buroni deɛ ɔno woyɛ adwuma kora no ho sɛ kyare adwuma a woyɛ no wo deserve sɛ ma ɔma ntoe buroni bɛka no kora kyerɛ wo sɛ wate ase ba Ghana hanam sɛ ɔpɛ wɔsisi wɔwisu nkwasɛ wisu nti no wotaade koraa na wo sɛ ee masa adɛn ɛna wobɛtaade me na mebɛboa mo agye din na nnipa no mbɔ wobɛboa no ɔsɔ nso anyɛ a ɛbɛn na wo so ade nyahwɛ ma wɔnya sika
So what I say? That's it. And you say Ghana for say asem to celebrate bia. Nye ka say yepem wa. E me yan hwe the di an waje say kwa level we do so be kwat me share. Na wo sun level we do na wo toka level we do to won see dan. Oh, yeah, my platform business. Who would do ya? Say, we just fight your pet. Okay. So what I say? I know the damn That's it. catcher, me catcher, me call it and say, that's a way of standing. So I was so tricky. Now when you can't go to be bent, I could be range over. Now it's in petrol car, that's all this can feel the paddle. Better be who are talk about sort of catch a while because I won't talk. That's So what it. I say? And you are able not to win ya and found him. Bomb pie, and coupons and coupon you bought for mount. Let the winning win ya be. So So what I Brian, say? no so most of my lifestyle baby. Menga say wo like baby live you or media no so mamu ye hu say sini de ya de a wo ya like we skinny. And I mean, can me mean from home to don't cancel away. Mean from home to call Kumawood. Make my say me bedroom jam. But almost love woman drew a scarcum nabrabono. Me ho quota. Okay. And today I don't cancel away the tundra. Since now some me quite about Madame Tundra. No be a say, Manania pet, and Tanya man and cash because you're local. Ma that's it. So what I say? And yes, Yeah. sometimes no, yeah, yes, you can, yeah, at least you can. The real, you have some of who say, we are star crana, and you quite all for taxi. Then nowadays, Mm. what I'm telling you, I said when you be care be my me. I just want to say 7 my one about the matter. Now, I feel that when you do it, now I feel there. I feel I would direct cut Or up on or show be no de upon na bra. what I Asere say. wa or no Miss so no up, wa. what you, but there's a comment to be kind of meet you. Will be kind of meet you. So what I say, Mr. Minimum now Yeah. for them, say, okay, your family, so, obedient as a man, Cassa, as a wild damn, and another day. Ah de nyame dia. Me bonfire to me, Benjamin, dear, it's obedient with you crown to say, make a crowd person, won't be for. But I did what you did. Jump out with me, so what I say, but one when you go to see her, I get your mobile, one for mobile, and Me kai say of asem gas or mama ben say twina me say of a yes, miss. of a city, so Yeah. your car, you come and be an MC in my car, or the fuck over. So yeah, of a misro of a baby. But the mamma family forms are na me What I scout say, up to be a papa na. what Yeah, I say, because if what G na bibi akwesi e ka ma ko farmer me hono minti ni what anya I the say. answer. And to me, two collision for say, Abrabon, let's in try. And that's what you did to one for my there be Yanko put more favor beyond. Favor and the Debian American, maybe favor Kitamino. Help off a range of a general wagon. Mefa taxi, Bamba, Major Fans at town. Major Fans at town. Only be who for so. So what I said, anything I did Juma about because, hey, as soon as you buy a lot of fans of a gentle program, young flow no. Now, I want to say, quite on 10 tem. So what I say, but I bet range of them, Jim Wagon Banks. Now, but you are not Peter Cobianca see in Trebi. Never that's will be after a say program. Okay. And see, I'm a second for say, Yenny did when you saw some true beer. Na walk to be one of them Jaboa, Faboa. Men cast on calling producers ho, on calling call for no more Jama ho, Miss Ray, and you'll be on the horn, the wood of a coho, but the bottom and yet. So what I'm going to hospital, and could should be done in Sapan. So what I Okay. say. And the media, Jamaica say, young for your home to Janko Nyankopɔn ne hyira nipa Nyankopɔn ne boa nipa sɛ de wiase kɔ no ewuo ne bɔne adɔso wodi akɔbɔnsam ebesi ɔmo agye wa yaade ebe wie ne wonu ho ba Onyankopɔn de wode ho to no so a sɔforo ogya minim no me hu no da me hwɛ no social media me pɛ n'asɛm pasɛ nnura me kɔ no wɔsɔ ɔmmɔ mpaeɛ ma me kɔ so me yaade kɔ hyɛ no ɛma n'ani gye yɛ nti ɔde ne mpaeɛ bɛtaa m'akyi sɛ wate aseɛ na ɛmmoa bi a ɛtwa sɛ Nyankopɔn boa me no Nyankopɔn boa me Tupano, the mechanism for him to Tankopon. So I didn't know Yankopon bit media boy. Men come ala, men come some more, and for one into who fear Busumi and Casaba Yibin Bompaye. Now the to Tankopon so when Yankopon be you boa farmer. The mechanism. All right. Yeah, that's it. I mean, yanyare was but I mean say a foot to our dear my for pen hour 2 for what to. Obi a wo help Poleeno Multimedia this time be and I think say foot away no. E mu e to be and fa on to fie bosom so and fa on to malam.
Nyame nko ane hene. Na adi nyina mu no fa asda ema no. Bra me ja mo akọ final we sending to ye bi e beba bia na wa ma yeso yate wo Poleeno Multimedia. The back and say, when you're free, the Uncle Pompe and away. And a year drew Honoma, yes, send fans and yes, your fans. Mama say me and Kojai, but in land, young watching the bush for him. The bus are horn and bush for the video hold more. Yet, yes, because yeah, now for ultimate soon money be, but say your court, near could you be been able to afford almost you too many in a year, no, you're sure over, and my reward conform. It's a mess. I come out that I can't be like my 1 hour pet. Na kuma na ne thoughts ne ba yeah. It's a mess. Ghana for say you do hold on ma. Yeah, move be able to time say yeah 1 week. Last time say yeah, you mama kind of na young couple and young could and part because in Yana, why ye be the movie F. Oh, show the movie. Oh, best Oh, it's what you very bet. oh, oh now say na me ne me wife friend kan want say mo like any 2 weeks in book. On Nti your ono friend, kwa na on ka your say friend. nipa ye boni din na say ya na yes wo yare o. Wo hu wi and am say that me hu yo. And answer na me ko hu o matter that sorry status. And I'm say big sis. Nti me kwa na me be say me ne no etwetwe nkomo. Ah yes schedule ye. Nti I was like and I'm say ni papa de oboni din na wan te no wan say ma say de omo kan. I mean, no, a fantastic actor. I mean, na I was say Drew Sam Pempen, so ye mu bi and I say mo Drew no. But nyame na nim de or ye will be a bra pointy. I mean, obey anything. And ya banasa. Sir. All Oh right. no, I Yeah, prefer that. one thought to the chat now. I remember. What's say? What you I all prefer one night thought for one thought to chat. I mean, I record about said the Yankasi no matter one thought to be that I horse Makoda. Said Well, here for the at number. you. Oh, there. Well, here for at you. Nothing means food America. Sorry, Hoba, the Uncle Boncas, Roba, young from Monsa and Patek, but men no man, So, what's that? I started the now one no no, man, you Bruce know. one. Ah, I call us in the Bible. send you the kind of Monsa, so what's that? And when the be a would look at one thought to be a Naja, and you be look, no, 2 I don't ever have it. Tobacco pay be a Naja, or I don't do my come of anything. And if I All want for right, 1 yeah. month. Yeah, I that's the said, sound. Yeah. maybe faculty for be. Aha, and if I want for I 1 month. do good. Another this time they are some. I said, you may make pay, but couldn't come a bit. Okay, okay. And then you be jaw Oh, now. no, I don't come Walk let's share my for fast. And I'm out for all right, yes, yeah, that's a fine. I mean, sure. peace.